Right, and then you see that you be seeing there. Sɛdeɛ ye kano nie. Sɛdeɛ ye kano nie. And that's the fe cry about the kano. Jagri boys oko research kakra oko yen consultants no ba ko ho. Okay. Etino ye hye ne makra nya se etosin. Eti hwan na me ne ba be ye. Madam Trends. You bet trend rough. And they bet trend pa. Sɛdeɛ ye kano nie. Esi Karo ebika say uchi ade ana say wo yam ana wo poto ensunsun ye be na wo wow why are they papa kan say ye be ye fufu party why are they papa ye trip maku asante for say moku ye poto abomu okay ana say froye ye yam aduro me from mama maka trene se ontia po aya onya okay nemo mekun kakra na oye no apoto yiwe ma ne uchi enkuntomre ana ntoro ano o poto o di hu dwuma nyina o tese no ankaza ye poto I just say onomatopoeia and adro so yam grow and titino o boso yeah I know the Karo ni mu ye na. Esi na no si mini asaka buchi. Afele men kasa. Go party my hwese una ba ye maduane. Won kasa bu metri me kwa ba o de di dokuno. Mati. Na wapoto abumu ama me. Oh, ampesie body asonson. Mo Ena esi se bia me yusu bibi na me ka se me kamfo amawo. Me kamfo ama no me ni siji akon tokwa pen enyo. Me kamfo akireo. Papa what's am yare say yare no. So do aso ato fema. Kan na me di hu for papa. So o kan se o ye ade am obi a. Na nka ono na se so o ye no wanye. Ebia untimi nkamfo ntimi kamfo ama. Me kamfo akireo. Okay. Na wani gi ho a onso akopia. Me kamfo akireo. Ena esi yesano na ye ka se me ma me adware ama me. Azatem kure na me ke. Wo adware ama me. So adware ama me. Na adware ama me su dia. Na so wo anya nware o. Ma me na adware ama me. Asa we dia yesa o se mumusho na mo ye ne za. Ma tia. Ye nware ma. Okay. Ene na nka wo gina wo ba bi wo no. Ono adware. Ne mum no o ma me adware o. Ma me adware me. Ma me adware me. Ma ye krado me enko school no. Ebia ko fifi next house ko fifi from na bae wonya ntame enko afi na me ma me ba be dware me otwen bribisa na mo nya so ma me dware ma o dware o na se ye rekan kase na mawo da bi o ye kan ya kire o eto de bia ye presenters enye adom ha de nyame mpan wo abati se obi kan se ye kan kase na mawo ana se kase a ye kan ma wo ye de kase ne bro ye kan kase no akireo enso so ne mo ye kan ma ade krona na ye so de untumi nyentu bi na ye ma de ye kan akireo okay ti ye kan ma de bi ye kan akireo okay na esi ne twato so oyen entitiye ene adusua ne difference ye dey ne de o de me komu pa oyen no se o ma na aduane edi o manu baby ada o hwe na ne ho ato no tafrache etie fo mfanchen mo atitru ne yen ho se ope oba yi a otete no entete no oya okra wo mti se ne watinu asotwe ne ade nyina wo mu obema na aduane ade obema na baby ada obema na nsu ano mana tade a se ne mo no otie no o cha na otie no o dinse hu no watea no ana ye ntete oyen ne de se be ya ne ho be hin han no ni be je no ne ade se be aduasa mo atitru ne ye nipa ese otete wo ba ntete no na ne twa do se addition ye se okyerkyerefo guide o na unsu usua de okyerkyerefo ma wa kwankyere ye kano ba ye kano sa no ne ade na won so
wo tia chire o respondo o de ye adwuma o ginim de ne nyina no usua de enti adesua no ewo onipa na ye no ho adwuma no na fam entitiye eye supervisor no adwuma oyen no eye eja no anase owura no adwuma na emom ahombrasem a meka mpempi se ensese yemma okay anhwe na wonko a na sinto aba na kwakọ sebe poetry Sɛdeɛ ye kano ni eti afi score no mark me bro 100 o no bi am score me ma would score me there be see papa bi di 80 years asa na okwa sorry okoye no e na e ka kire ne show aha obagba show e ma bro so me di bi badada unim di your boy edi man poop wa fe na wa ba